Ya mama nyina mu akwa ba e mama atena se e de ba Park TV. Park TV, the pride of Africa. Ene da we Manhyia news so no. Ya to ye bo ase apopo yensa no e de firi Manhyia fikesiem e de e ba ba besomo. Ensam no de bedi mu akotene no ebi enie. Ghana foto sanfo ya pawo ne foforo abeda ne ho adi e de atwe otumfo seji tu otoso mienu. Wonsem kro na mu no wa abra obabeda ne ho adi kire nana no. Oda ne ne swade hunu edi de kire nana efa niema miensa a eho sombu yie pa ede ma eye asanteman. Ensam we no ene afoforo e na wo betu we kase yi mu. Mi amaje pene ebe kenkai kase ede amawo edi ameje so ene Daakyehemaa na na Afia Achiamaa papa bi mi twa me ho sema me ba mesane kase ni nyina mu ede amawo. Afia jipre na mensane kase ni nyina mu emfa emao. Ghana foto sanfo metre finance minister for ya pawo no konmunyafo Mohammed Amin Adam na wabra ya pawo no ohunhia na sefata so de ni die be ma ni die nse no se ne tworo na ekaaye no ne senti no one ne dom abo anan ababe pie mo ya sante kotoko hene enase we ye Manhyia fikesiem metre wotumfo se yitu otoso mienu enase e de ne ho ababe twere ne se ampa ono ene Ghana foto sanfo metre finance minister for ya pawo no na wabra oba no enye wono nko a ena ebaaye one na pamfo bi etese deputy finance minister mekire Yenra John Ampontue kuma ena fi chief director ono nso eba bepie mu ewo hono mu bi sanso so na ye director of economic strategy and research Yera Alhassan Ijusu omu nyina ebo anan eba bepie mu ye Manhyia fikesiem wabra Ghana foto sanfo ode no eba betwe otumfo a otoso mienu weya saa ensem kroye mu no wa abra Ghana foto sanfo eba bepie mu wo hono mo no osanso so sre nana ese wonbo empaye ma ne sane be ya busome kakra akadi nenim na ode ba beso mo man konkro Ghana se foto sanfo anase finance minister no ni a wo beye bia no ebe kotote na wie peyo enso ede ama na wa abra ne hungu nsu anase ne hungu nkra na obetimi asomo man no ama o man nso afa ne ntoma pa ede efra weye sansem kroye mu no onmunyafo Mohammed Amin Adam ansa mananso hono mada owie no otwere nani so edema eya sante kotoko hene metwe otumfo se yitu otoso eye mienu ese nanana ninyansa to se eye King Solomon aboa ama asomodue ene pepepe yo aba weye asanteman mu esan mresanten metwe 25 years ne oba betena eya konwa kese ne sa asante hene waboa ama asomdue aba afin so sa twem se okokopie mo ye tifin doa metwe northern part of Ghana ehonso watimi aboa me ya asomdue papa aba bepie wonum enkanka edi ma ye nuanom dagbonfo a eno nso no obo na aba so ewo honom the wabra ode na no disem ni nyina ebe awieye no Ghana foto sanfo foforo ayenya eye onmunyamfo Mohammed Amin Adam esanso daneni swade hunu adi de tire eye otumfo se yitu otoso mienu se nani swade hunu yie esa niema miensa esombo ede me eye asanteman ene Ghana man nyina metwe eye Comfort Anochi Teaching Hospital Maternity Block esineni so esa wababa Ghana foto sanfo yi obeye ni nyina so ede ama eye asanteman sanso ne ye Kumasi airport e kan nhyehyeye ne ho bi ne kra no eye Kejetia market phase 2 no wahye na bose ne nyina eye ade asabre ya pawo no so mama ye Ghana foto sanfo yi obefasi nani so na ware so obeye ne nyina ama Ghana kebi mamenka bi yedie eni mpuntuo afa ne ntoma pa ede efra we ye omanyi mu Manhyia news aha eni ede ne nyina ebesie mi ameje bre ebe hinkan ma wo edi ameje so eni Daakyehemaa na na Afia Achiamaa papa bi yakra